nche udi agro bema be ya achero nyansa nti wo aduane ni a yemfane ni agro na no ye uja obitim na no asew keke aduane ni aduane pesi enye easy nti asetena ye timu no na wokwa awiase etiwe na wokwa sede owia etimi boma eda ayepum ma yehu se awia na da pum no sede pusu timi muna ama awiem ekoyese pono ayenti ase no saa na asetena no tude bia wonte eya ase se ne utimi sore etimi hu tentensuo ekase ha na awiase beduru a na se awiase no eda ho a yenimde de esitie asetena meti yenimde yeyo yenemu freda sede no nso sore ya ose mekọ adwuma the same nonso na unim na wabeda taa na abrabo na ye ne mmom ne mu nsem no bra menu yadofo ene edren tebusu aka mo wate ne mfa sa adwuma di we mfa ntenetene abrabo no ye hu mu asetena ne nemu ese sebi abo wowo sebi neni ede atie na onkonya manne ne mfa enyansa se Solomon nyansa ye mfa ye henie se David ne ye dombere ma se Kristo na ma asetena na wie nkunimdi wodi me be ya adwende a ana mbesrew ko YouTube no so obo Kumawood TV a beba wona asabi omunkuta TV ewo mu fie asabi omunkuta what do you call it a touch screen so no wadaroma osu betima ko Kumawood TV na home TV no ubenya yo so touch screen for no anzu ko YouTube no so a Kumawood TV ubenya yo ho Kumawood TV ubenya yo Facebook na channel so say the mekan no me maame maame ba ko pe US ma Joyce ana ma fosti oba kokko no kaish wonu kokko anye easy ma di wi hima wate di wi hima no on so oye mpacho wadaro ma sa omuna ye from mo asachifo no wonu mo asachifo no omo no wanfo no asachire no wonso so omo ho bet omo no so ye ano so ya no ma bibisa okay asachire sie no ma Faustina no ana aduana no ma Joyce onyina mu abuchimem ya minhiramo se musu mudwumadi mu mfani agro na ne papa na ba ye ka papa na nye papa kekewu the historian man me friend no eja Kofi Nyameche nyame wacha yade o didi nya ade ketwa Kofi Nyameche wa ase wo so de ebubuuro amane ni amamremu titiatin pono ode ebefem na wo so wahunu unchi na o kasa odu nsesi yese mese yen kasa yese because wo ye okani meda ase ewi ase na okwa hyane so Kofi Bonten me na medi dwumadi ho nchi ame wona maso mase ebi ne time da so midimafo eba center wo ebu akwakwan no so enche bia wo wete ne nka wo video mu ase saa nso na ma edusa onso so wo Goy Police Station so am makru ho na ho nso no onso butuji njuma na na da chi onu spiritual herbal center onso wo highway ni so wo nkran kwan no so uduru Asankare 47 pe ho na obutu edidi juma nana o wejo so nana mensa na mechire onso wejo so abenase ho no so na obutu ejujuma saa enuafo yi na abusuan yi na boa me a medi juma di ebro papa ya ma kwa babio da bibia boko de ada ise mo ye history bia na mo pen na bag bom ho na mo type na mo twrotwro nim die bia na ba ntem na mo twrotwro na say do bia no twrotwro bi na so de bia to say wo de o twro no na already na no so ka utrim sanity papa bi no doctor philosophy ba ko o doctor no so ye philosophy den papa no twrotwro sa ni fi o di book na atwa no wahia say na ensuo tade na wode denchem aguma wode ginani o twrotwro saa na owuram no denchem na wi no huye wa twro saa kukuno na denchem de ya asemo yo ya chiache obia na say no e beto adwuma ne so ne kre na ya wie ne kre ofo bisa questions bi obi bisa bona wose bona for no ye French for wose France ana no can bet bona for no mo border no so bona for no border for border no so udu fa drobo a uwura mu eko wo mo ne
friend say Mo. So mo ya part of Mo ni German for no. Bia. So nti wo mo wo your friend say Boliban boy. Nsuo no ho o no mo so go. Na wan man no wo. Mo ne from Mo. Wo mo so ka wo mo bontukufo no mo ka bontukufo no. Oh. So nti ebinom fra no ebinom from Mo, ebinom so from German. So sa mentukwa ne kurom se pantra wo mo ne sa ankrofo no so na mche no nti sa ankrofo no no na wo mo so sa de menya German fo no German fo no so wo mo ne doma no doma na ono wampa mu no doma mpo de na nsan ya na obeye doma ho ne ye ni doma ho na ye wampa mu the doma fo ye from wampamfo okay so nti somewhere 1940 to 50 ya no benya beye no doma nti nya de ne wo tete nse ne obi ka abakosema no akofa ne saa eti say Israel for Palestine for ye kan emrofo no beji asase no free Israel for ne nsem no ena omo to Israel for omo chesa kuro no ye ne Palestine so I see Syria Palestinian province all right nti Palestine no nso ne ko Genesis no kura na Palestine ho eni kwan say ba ho nti na tambia ne mrofo no e wa asem ade bia ka manfo nti ase no so no pastor na di sa na doma so akoye nti doma no de before no na ye wampam ena na omo ho na ye ni doma nsa na ono abeche sa doma ode ye ho se doma hinkru na se odo ne man so na mche no we doma hinkru yemra say kwan a kwamanfo ebeda na omo asanteman enne ye ka wona sabi oma dore a mukuta dom a enipa da se ntimi ntwimfa mo so na se oma bia ntimi ntwi emfa mo so eya asanteman na eye den na ebetimi nya oyokofo owo techima efre techima PSC oyoko PSC na eye kwaman so akanfo nyina PSC mo na kwaman so eye asanteman enso beye PSC na se beye oyoko edi enti na ma ne basa sa ankrofo no mieno no asante no ne ebono no so baako ewo fa ne baako so baako eye wo fa na baako ye wo fa ase sa na akokoye nti wa wo ye wo fa no una be PSC oh okay so na me cho wo fa ne de be PSC enya wo fa ase ne be PSC nti baako ende ye wo fa na baako ye wo fa ase I see se kwaman eye wo fa de a ene ono na ye PSC emom se oburuman kuma na ye ka no ono so ye ayidi a so ono no ye ofade a ono de be PC na sesi anon se omo ye do omo churachurade no eya manfo na churachure bi no frefre bi no ntoma ka se efra ne ntoma na so asem no odi bia ka ho so na mecho no na santina dinti ama sesi asantina be so popular na se tama kingdom ni nyina sorry no omo na be ye last so na mecho no kingdom na sorry area ha nyina no na asante kura na be ye last kingdom or sorry ya obi efiri hokura no obi antimi ansori ene na anko ebiem ekusi semrofo no ba mu yes ye hwe wonka asante Ghana room Roman for sanete enye Rome UK Britain for so 400 years na England for or the same Roman for di wo so Napoleon France for no be di wo so German for be di wo so nti sesi Britain na yo sesi na mo kasa no e kakura na emu be me fan say emu be 30% foreign language nko kasa bi to say ani eye hair ear nose hand leg ni nyina enye omu kasa Britain for no omu so omu hye nko omu sa 400 years time omu sorry ye no emba oba bi na ye fe na Queen Bodizia ono na be so great odi ye na ye den ko ya ama omu so omu aka no ebe ta na chi a omu timi konka wiase nyina sa na netie nti asante fo nso ha no so no be ye omu hihya from obia na ye den obia kwa emu omu so omu ya asante fo but time omu sorry ya omu peja no omu konka that area ni na this area ni Ghana be bia map no kwa make say beyond that ye hwa de wa say enne asante obi no se be otumi chi asante sa netie tumi ana onhene be no sorry ye ana se oman be no sorry ye no mukuta eye
asasi minim se danchira bae ene de keka ho enti ehya fiti he ene be wi asante bedas ansa me ka kira mu se 1000 AD ena wo mo gonjafo no gwanfo no e ba asase we seso to mo bae no na Abubakar na wo ye wangrani no ono na wo ne ko ye mo defeat no mo kun no ena wo mo timi fa asase we nti e kompo no nyina na ye sa gonjafo ya na wo mo soso mo ye very strong pa wo mo nyina ka boma so na mcho no nti e kire na wo mo separate ya se bi no mo pe ba bi atena tena no eno kire ansa na asantefo no so kanfo no so ba mu nti kanfo no ba mu no gwanfo no ebi be kan kanfo no ho ena wo mo nyina etu anamo eba south ha nti agwanfo no bia omutu ba atu na mo ba be ne akanfo no nyina nante bae no e frɛ no etwifo no wo mo ne bretufo no ene breku ene awutu sa nkrofo we wo mo ne akanfo ne nam e ba ya wo mo nyina 5 tribes aya Mfante Asante Danchira etwi ena twifo sa 5 tribes we omo mo na move from that time omo free sen bonoma so batachima no omo de omo antena se na omo to aso time omo to aso no omo ba na ayifo wa ha adansefo wa ha dada adansefo sa from na adansefo yi no omo no wa ha so na mo chero na adansefo na di kan be settle ha into we sa 5 tribes omo kotena pra ne ofia boye tributes ho na omo kotena ye fra ho akyere so na mo chero na nse na adansefo afa ha nyina wie no na omo no nyina be ya adansefo so na mo chero tribe no nyina be ya adansefo na omo nyina hye adansefo ase so nti sa adansefo na no omo hye ase na nsa na somewhere 1620 munu fie na no ono ye danchirani no ono ebe defeat wo hene ba ko ye frɛ no bibi kuchire onu be defeat sa kuchire no na woji tumi no se sa papa no wosika wo mu wosa ahindie no wosika bibia gudie bibia mu obi mu ne kuta sa finance ne fanu no aye ka se my friend kwafena no edi adwuma na edie eno ne edi a mu di so wa mu kwa akon mu ye bibia wa sa afena no be di wo no so afena kwa ne ba be di wo na ayo hene okay wo na be di akon na nim edi akọ to mu konka this area nyina na mu ne na ede edi eso ansana some years no den trafo no so started say omo ne wo mo beko na omo defeat sa kochire no bibia kochire na America na asem no nti wono wo defeat no wie no na ono amfa tumi na nhye ne sa no de tumi no pointed ayi adansini a ye frɛ no Awurade basa so na me jono pointed Awurade basa say sa Awurade basa no eni adansefo ahenie no okay ti adanchira ayi ha akokare abadwum ene ye France adubiase that area na omotie pa na wo bosomo no nso na ewo sa akoro ba ko bi to aso o trafra kokra Johnson akoro na to France kwapra za bibi sa ewo ho ona no ma bosom bo ni abonsambo ni ade no ho na ewo den chambo no ne de keka ho no sambo ene bi ayebo o mo fre na ayebo so sa bo we nim nyina ewo sa area ho France kwapia o kwana so ansa ma ko ase so ho na o mo soso nyame no ankasa so o mo so ma fa sa ade no de gina so nti sa afina kwa no en na o mo de ko ba bia ntokwa ba wa akonya agbeba be di ho no na wo na wo ye ohene wo sa asase no so na sana den chafo no e be taking over so na mjono nti munu fie no free ho no na frɛ no rempe mampem no be taking over rempe mampem no na ehwepa ono na nkaye ayifo omo den chafo no mfa say royal king so na mjono na kings ni bia twetwam ko bet na ono na be ye king na nkasa rempe mampem no onu firi janchirafo no mu ebe di ade nti onu firi ho ansa na boamponsem baaye na boamponsem firi ho na bosianti so be take over nti bosianti na kire na ntim jakari baaye very good ntim jakari tam no na omu hunu asantefo so achi wo mu nipa ne bi etwa ne ti e de to yawam sese
na yensum because yesi tete no se ohene ana se de oye opon no eti na gwamu a emma ewo eye de aka ana se oman no de aka no so no bosasa mo ma maduan ne magudie nyinaa de kosom no se na sitie wo se na akamfo ana sa santefo de koy omo ma mfanko agudie omo friend tribute tribute no that dangerafo je akan area ne nyinaa omo ji sa tribute no ekọ coastal land nyinaa dangerafo na kwaji tribute ne frame rofo no ho safi bia etu am betua aye ha no ye kan nton sa no nton sa no mo kan utua nton nton sa na ye kan utua nton afi bia mutua ma dangerafo oh okay so na mcho no ti dangerafo ha nyinaa nti ose tutu no de say already no why wanted wo dangerafo dada nti ono no dwane call akuapem fie no so na mcho be person na wokugwa no ena one konfana chisa koshia e to say we dey ma me ba edie no osetutu koye no dentroye okoye no otwodada ana adanse ase na wo ka no ho na dentrefo di o made asantefo no de ne ko so nkosua hini na daache obedi hini oh I see nti o mede de ko ho to osom oh dentrao asua mamre said e be ya daache no so obenya bedi hini wa ha no a no ma ye dem because o mo so ahini no tama dentra eti wo mo nko abankase so no asantefo so ko kwa aman a eye be kwai kwa aman ono mo fair settlement okay ena no mabusu apanyin so tie abajum so na no na ye friend na kusi amwa sete bibisa kusi amwa ono aje na amwa ha ono ena na tie abajum so na busu apanyin ena kuro na nkasa no eye kwa aman a ene be kwai we ansa na mo muvu a expand o mayi no akọ asumanya tukokofu anyinam so na mcho ha nti we no tama yeso one oba ohina na owo no na yire o se ne pa ne wo faase ene one na konyinsan ye sa ne tie obri se ko se tutun se ne ho ofe the picture kura wa I see nice man ne ho ofe nice one aboa nti kodia kosua ade ya na okoye adwuma nti sa ne tie nti ono kwaye hunu sa no so oba no so ani je no ho nti omuhu ya na so wa fa afuro ena obi ba man information say na yesi what yesi woni oba wo yakonyi nsenti sa na tia on bechiw ena ta mo ni ba ho so no okọ I see so eno ne awukugwa ha one na okotena ye na danfo say ona onhu say wonu dwane kwa na so onso afasa route no na onso ne kokotena ye nti ono ne ti ho no ena asantefo say omo tikumase ya no sa tam na asantefo no de omo nyina enhye nye ahemfo say ne ye kan nti sa yi aje na mboa no na ye panyini anka mefka sa abusua panyini ena ne nua ene twumuni antwi ena ono no so twumuni antwi no wo mu so firi ho no ena kobia manfi baaye kobia manfi achi na otia kenten to otia kenten no ba na o se o sanya asase ka wo mo ho bia mo tie no santo o se o pa asase foforo ena ne bofo de man bia na ono so ye ne bofo o mo kọ odi tuama na okọ ha ono ye den obeka chen se ko hu asase kama ewa ha so na mcho nti won baaye no na sa abrewa a oya agona abusua oba panyine ye fe no nana adwa nkrajie dana adwa nkrajie ono na eye tafo oba panyine tafo ono na asase we nyina ye ne dia kumase asase kumase asase na ombetena ono na ye ne dia oba ya dia adwa nkrajie no ono na eye agonafo ewo mo dia krofom nyina ye tafo from sa kwa airport na about na onyina ya tafo I see sa on ye from ni tafo na o tafo ne tafo nkasa ya wo I see sa na tie nti on na di ha ma wo mo nti so di ha ma wo mo no na so okope ne ba okope oba ba akoka no se okodofu na oye na fu a na wanya obi a be ya aduane ma no okope busua a oye busua ni na okofa na manu so na manu ne friend kroche wisi manu kroche wisi ono na be wo se tutu so ono no so maame ene entwa nyame no ene entwa nyame so maame ne ekuru sa entwa nyame ne start no mo ba no mo sa de o mo ni kire achen a ne achenfo ekokotena ho yi o mo kotena ho ye assume ene group akọ ye fe betenase akanfo ya asantifo ye so mo de no mo nam bia omo koko divu anu nyina che se akoya se omo no de ase baabi no omo partner baabi omo benya bia na omo de ni partner ho se be ya betna kingdom no sorry okay endo mo hwete
omahwete so I see maybe omahwete nyina no ntina we no kasa ofiri bo na no hono nyina omakọ akotena open otena ho omo ne kolango ofo no so atena kolango ofo no omo di hini no asante hini tumi ne ba na nsem no obo aso kolango we kasa kolango ofo a ase edum kwatia mu nkrofo no se kwa hofo no omo ne kolango okay tribe no so wo Cote d'Ivoire the same kolango no so ho so na mcho no na akọ dawukuro so asantefo no so wo ho Cote d'Ivoire they say Cote d'Ivoire dawukuro ya asantefo ayi so nti omo nyina go nti sa ayifo no de obo aso omo de omo se afo no mbeye ba yire no mbedo na otumfo obo aso sika akọ aso e de ma kolango fo no nti omo abakosem nti omo so akonya omo so golden ayi golden o a omo so kuta a omo so omo ko wakon a e ka omo ho said ye na me church golden stool wa ha na we wa ha ma anu na abrantia ye friend no the saying adinkra kodja adinkra you know saying dinka kari ono e ka so kon so ko ye golden stool ni bia o de kotena the saying jama ho for ho jama no kwa utra tachim utra brekum kwa uwura mu drop no mo kono ono na e jama ewura mu Cote d'Ivoire so na mchono nti ono na benya ye obon na soso ho ansa na ukọ saa bon na fo na nkasa ba bi omunya tena ye no wo free utra banda hinkuro e de kono e ko friends boy no that area no soso e wo so na mchono e na saa ko fanfo as konfo no omo soso wo bontuku omo na be pamo the same do mafo ya from wampamfo yi omo na be pamo omo free Cote d'Ivoire in the year 1252 said the American mo pam wo free Cote d'Ivoire ansa mo bampo na no ene nsmanfo na betena be see be 300 years no mo tena ho to somewhere to 1515 no mo nsmanfo no so kun ya mo sa ba chifu himan so nti sa bunufo ya o to na from bunu people aye ka say ye nyina akọhye o nyina ase ye nyina ya bunu people o mo de o mo free ho no mo betena atachiman ono mo fana ya mo tena ye na bunu ankasa yankofo ben a bunu people na sabi na obuman kuma di o mani mu ba ye no o mo no na e wo atachiman sisi ye o mo no wan afo no o mo bunu man kuma ka ho o de sen tachiman ka ho ye free e ka ho tachiman o de kwa akosi kintampo sana mche no o nyina efa nkuransa nyina hye o mase medasi ti ama nkuransa ma nkuransa ne tachima ma si a o de confusion to asante ne bunu ntem nam se na wono nkuransa no hye tachima ase e ma wono de confusion ko to ni asante fo ntem ma ntokwa be si ma ya transfo na amuni ayefo de tachima fo ni asem nkuransa hene e na ma tachima asante ene bunu tachima konye no fiti wo ai enti ya butachiman ai sa na kwakọ enti ofa se kobo no ofa sa na kwakọ ye na wadaroma yen hwa de wa ha because onu ko kam se o kase sa tuo because tachiman no hene no ne ba friends ba bibi omudin ba ko se ameya ameya konfinu ne ba na omo obodwa na bodwa na omo bo no na o se nkuransa hene ba nsa na omo aye sa yi no omo twen no wa ama wama no ena tachima hene ne ba no de fu ko chia we ni wo kwam se na won so ba anwumre chia no wan busa ne bibia na ohwe na so nti eye na bufuo pa nti tama o mo te se na esi no tachima hene kura pa na chew no se sa na we aye dia ene won so be kire o nti mpata na o de ma na o de kop a no ko so tu no sa de bra asante ne se papa de so na o ba do ne fatu e bra nti so o de tu ko ma obi dia na se o pese o ne be ko na mo so asante fo ne tu ko se tachima fo nti na o mu ni o mu ni asem ye hwa de wa ha bunofo se de nim se eye aduanafo eye kwamufo no asante eye oyoko ye wo asen omo nkase no mo so ye ade hyebe ya omo so ye oyoko no ye oyoko tachima hene ye oyoko sisi ya all right so mo ye oyoko medasi ye hwa de wa se ye wo eye asante kotoko anwuna kotoko ye wo enzima kotoko ena ye wo eye esirem kotoko eye de ne sa enan wi itiminya kotoko ho de no penisemo kotoko ne enzima afo no de omudi ayensie dada
eba ne said, yes, asantefoɔ ne nsemafo no ɔmo de ayensie de sɛ ɔmo nyinaa yɛ akanfo nipa baako ɔmo tɔ ɔmo taa ɔmo entina from kotoko saa de ɔmo de ɔnsɛ go fan sɛ kwada so ne nsema nyinaa ɔmo nyinaa saa nkrɔfo no so na me kyerɛ no ɔmo ne asantefoɔ yɛ close allied oh de ho so sɛ e fan tɔkɔ aware mu ɔmo timi ware ɔmo yɛ bibia nti ɔmo de ɔmo ne ɛna nsemafo no so ɔmo so na ɔmo yɛ fan sɛ craft work ezimafo no ɔmo yɛ craft work ɔmo yɛ adeɛ pa sɛ gold mpatia ne ade ɔmo dwuma ɔno ɔmo yɛ no sɛ akɔ ɔboa so kura ɔmo nko ane ko eskafo no ɔno yɛ sanzemafo no ko I see nti ɔmo de ɔmo de ayensie na esirim so ɔmo yɛ de bɛyɛ kotokofo anwa kotoko so anwa kotoko no so on sɛ wɔn so yɛ asante so na mkyɛ no sɛ deɛ dagomba no mu ne ade no ɔmo nyinaa yɛ adeɛ baako ɛna ɔmo so to ɔmo anwa kotoko ofa nti wɔn nyɛ sɛ bia abusua na emom no obi kɔhwɛ na mamre no hwɛ na mamre no so hwɛ na mamre no deɛ ɛkɔpɛ deɛ na so ne nua no nti na ma ɔmo nya anwa kotoko ne nua no sɛ oneni free eja oneni free eja kotoko no yɛ sirem so am tano anwa kotoko no yɛ sirem ɛnyɛ anwona ɛna hɔ nso yɛ de kotoko kopi hɔ ɛnfa anwona anwona deɛ sɛ asantefo no gu hɔ enti ebe uminya kotoko no asante wo kɔ anwona no free pachi esikuma junction na wote ha na wode kɔ wo no free okɔ no nyinaa yɛ akanfoɔ so wo yɛ akanfoɔ saa kɔ ɛne de sɛ nkrachefo no nyinaa kɔ yɛ baako so mo yɛ akan wo kɔ hɔ efo no nyinaa yɛ akanfoɔ e from pachifoɔ mo ka asante ɔmo ka asante saa nkrɔfo no nyinaa ya nti na wɔn ne asantefoɔ brɔfo no ne asantefoɔ bɛko yɛ secondary wall no ɔmo ko wie no ɛna ɔmo saa de shape fa ayi nsuo no ɛne anwonafoɔ no so kɔko yɛ edi fiti wɔ nti nya asantefoɔ nko na ɔmo ko yo ɔmo ne anwonafoɔ no so kɔko di fiti wɔ ɔmo kyɛ sɛ ɔmo nim sɛ ɔmo nkrɔfo no bi ɔmo ne adin I see wura ne ade no ebi no firi kontaase ɛna kɔsɛte hɔ so na mcho no nti ye kasa kan na asante no nyina no se de na de bia ye kan no ne evidence a chese o mako akọ akire sanete na whatever mo enne yesi asante hene e wo ye akwamu ya se asante mamu ya na ukosire mu so ne ekosi asante hene e wo ho e de ani mpeni ze meda ho last men komo bia na me no obi die e wa champion ona na ono so free omo wa asase no yape ni ade nyina omo wa asase second kingdom no wafa ba bia nti wo kwesese asantefo kwa achem kura omo wonkron kura ya asantefo dia muti umsi ahini yo nyina kodi ba ikusi ahini yo nyina o kokofu friend na ko atwa suro na ko atwa suro ono no kwesi bibia friend na kwesi bibia ono ko atwa suro nti ono opodi sa area ni nyina o tifa nti nde wonkron ni bia wa achem a omo hye omo ase. Oh, okay. So because of ntokwa na omkuku fire no baby area bi won ma stay omo de omo eni asantefo ti ase a mu nyina ayede edi ahini no bi te say si akwafo yi so omo na betena atonsu atonsu kuma ameka se sa o se kwa abi na ye friend of kwa metua no omo no nkrofo omo fira si akwa so na mcho omo kura omo lenke eja na omo lenke eja no mutu otumfo so na mcho sa na tie nti omo kwa omo ka se omo nua no wo omo sa na akoye Berasi ene onye bebia betena se okotena danse udi prim abanye wasumbi e wo ye bekwai obesetel edin pa ne asante etrimu pa ohwete oman no na ede hu se enuanu bi wa ase nti yemprim omo na omo de omo ko bobo ani omo kom koyonko afiri ho no na ko bo ani ni waje asase nafa ede po na na wo mutrim ti omo di sa adwuma no sa na na mrofo nyina asoso tie Julius Caesar so be konka wiase nyina panya pa wo ye nti na santemai omutrim po nyina so ombe ko age wiase aboso konka no na uyu na atenkrofo na mo ma be yenka bo mu concrete na mo nyina aye no sa na tie nti ba bia obe konka bia no o se onya administrator bi na ho na representative tena ho na nkoma ya beta and for mistake omo ye nya sanka mrofo no ntimi obi bi mo isisi sa no man nyina wa that area ni nyina na nka wo sant ifon because si a ofri akobe ni nyina benya kofi ni sa kwa ameni ade no kwa bla ni ade ni nyina bi ho kan kwa bla no aka no kwa bla
sa black one mo ni ade ade keke na nyina kwa abakwa nyina ni nyina ye akandin so na mche no yes be queen edi be de ombon eni say be queen din se na eso na wa ekwa no kwano sa na tie nti sa na omukonti din no ekọ akiri be ko be nya obi ya be fe no kofi wo ho so na mche no nti omu no so omu ye united nti wo ko de the Jewish route to the West Africa now. Jewish route to West Africa now. Brunina Ochre was say Asantis were about to unite all these people in the West Africa here. But their own brothers go in bed with the white and fight side by side to destroy the kingdom. So I'm John. Oh my ben pana Asantene no kun ya hu say hey we dear enye easy. Dentra. And a German for the Sunomo so very strong. Yes. A pan send to sorry Dentra Asante. Dentra Asante so Taman, Dentra be taking over far, there be a farm Punani Nina. So na because on a jet treaty, a tribute to be a free sa area Nina. Now Oba Asante so beji. So na michono. Ubeko or the cook cinema, Obeji and Nchie, and near the name Fanano di Co. So na michono, no more Bokosum. So na mchono ene die sa na no mo ye no nti so ba ha no ma so bia me hia ni pase efiri ho me hia gold say so na mchono me hia jika jete say na odi aba afi bia na abaje de ko na we na wote say Asante nso so ne sa wampamfo yakon adifiti wo mo as a kingdom no astarte epeja so na mchono ena ono sma ne nkrofo no so omra meje de mena ba say omra meje of course Asante kuru na wo ha nyina dwaben ka ho so na meje no that's na the golden stool aba na golden stool na ba den chirafo be to share so the golden stool na ba ni ate Asante na wi ni ate awie mafo ma wi tuti hu no nyina say timi akoko ntokwa timi edifiti krofu be dia na say ye sore ye be sore no ahwe ya ye be sore no so nti wo ma na nye de o so o ka o mo hye na obebisa say o mo mfa ahemfo no emfa o mo yire no ade na anye gold bi na fede ne koye ma gold ka ho no mo fa o mo yire no enka no se na tribute no na ye gold sika kokko na se mayire ene nnuane ne ade na de ne afede intim jakari osesa ne koye ne ma se wotre se o mo ye ne se afa ahomaso maso na ye ne sa ne ko wi no fi yase sa nti ba sa na o mo ko ya mo su kum ni ba ko no edini to a ma ko so mo mfa nko no na o se ne sa na tie o no na first no ntokwa no so mo ko a efiri a be fa so ko ban ngam ko fa nti we di o mo ku free be kwai area ene no mo ba o mo sha se free be kwai so mo ko do ko nka wo mo ba so di fiti wo mo no mo ba no de namu a be pie adunku se adunku no a be se fe ya se na se o ba kuma se ya so ko nka asu mu janu mo ni ade nyina ti adunku na ntokwa no ye strong sankrofo no mo hoti so nti wo mo kun wo mo ama fie sisi akwa fie na wo ho no kura ni nu 10 adunku ni nu 10 nti wo no hu se o betimi adifiki sankrofo no ena wo mo ba betena ai o de se fe yase se o to ware ono kwa ono donga krea bi enam se ko so konya oba ho fo bi ono na gina ono mo to ware to ware no mo to na ko no mo ayedin no o de no hu no hwe ena we no so dabenfo no so aba o so ba de e be boa santi no mo ba to no kwa mutu kwa mo no mo to no no anko ntokwa no kwa ma to ato o mo kun no no wi no no mo ka so mo dinku no mo ta nti mo te se yakum ntimi jakare na sa akun no nyina ayede esi ya gade bi mi se konfo che ena dan no ho oba na tete no ye se obekwa ako a konfo odi wani mu no se bi ohwefo mo a na se okon no mbedi enkugu so wanhwefo mo a etu anka no so a oni kugu ho mpani sem tesen ye nsantre ne bebre no ye sa akon no mu nyina sa akon no nyina me ka se mampon oba bia ono so o ma no kokko ye de ko fa bibia ena o ma bantuma hene chi sebo kasa e bai o ka chanso on fa chi ko ko kunse ko on fa na ampani ampa bantuma hene ko chief sebo no so bai that's den bantuma hene ko pes sebo bai every se ko fa no chi na yes ano ma nyina
Ebai. Ebe ya amane. Say no man dey omo ye ansanchani bebre. E na oye. Edu ba bi kura mo so omo ko a na omo amawu kura na wasa ye na omo sa asore na omo sa na omo ku ntokwa. Sa na tie. Edu ba bi oye na ntokwa na oba kase otimi ye na abe. Abe sisi na eban. Timuntim no omo nko sa na na tie nti ne magical work na no oye no. And the ma omo so timi di fitu omo. So omo so magical ye omo so ye. Sa obia wono so ta nti nyesa bia ono nkwampo na akonfo bi susu kan ho beto ono baaye no obeye so powerful e ma hinie na akonfo asofo ta no no ne ade nyina ba afom lese tama na de tano na mre be na tano e de ni sha se ko akun a na konfo no chinya mai sa ayi na sa tam na santu nkwa akon ba na de tano na bra ye ho sa na tie no mo de djura wo mo yo bibia yense e na na no so so efri denchira sorry Ofri denchira. Efri denchira. Oh, I see. Denchira ntoam na yesu efri baaye. So na chono. But ye hwemu na na se ye busuafo no bisu efri. Na tete no ba bia kingdom no wono na omu nyina ekọ. Eno ne ye frɛ na mantuo. Amantuo, I see. So na chono. Nti ba bia kingdom no ba no na omu nyina so ba. Nti ekonafo na omu wa ni na asante ma nyina dodo na efri denchira. Denchira no so ya haya wa nwan kwanta side ye koi. Eno denchira efri koi. I see. Ono nyina kwa fa mansuo nyina the first no mo ya dance no mo nyina be enti wo ko ba that area pa no mo fae mansu area no the chena santifo be defeat wo mwie no no be ka santifo I see sankrofo no enti mansu metimi aka se tumfo japade ka se nyina ho na hye because sankrofo so no mo ye ne edi ye fra travel ba ko be ye fra no dade asefo wo so wo mansu area Dadi ase wo baako wo manso na wo baako so wo be kwa haya asumenya ho no sana wako amuafo akosi kwa aman no wo so se ho betanu ye kro na wo ni adi wo ni mu papa ye hwa de asante betima be united tumi abegina omo sore ayemfo be na omu eti efri eso ne nkuro be nso ne timi ekum aye asante hene na asante hene dodo se no mu wuye e wa kum asante hene de akono de onsa ahemfo no word bebre ba so onsem word bebre a ye den ebum sa na akoye enti du ba bi no mkwa akon na se ntokwa no omaduan ne kosa na oma ministry sesa bedi nkugu sa tifo no na omonye nipa bi a omoye easy to se obetimi adifiti wo sa na akoye ba ye tatete se asante hene efa ebi eti efri so ebizu wo nso asabi wode no bo afode ebi tse kumawu na edi enyina so ekon ban na obodo mo bo afode sa na ekon ban a eno ne ya danchira ne asante ntokwa ya and the time mo be form asante confederation no na mo ye sa na oma no na said yo mo kwa akon a mo ku ye de osetutu na praso na ma sa de no besi ye praso omo ne achimfo no na omo no omo ku ye betan krofo se ahanta wo no ya achim ne asante nye no kura ahanta wo eye bontukufo no omo na tena ponko so omo de mpaboa ne asantefo beko betene omo dane ade ne se achimfo da bi enye omo achimfo de ne ba ya ntia maye no mkokon achimfo no so se we no mko a omo koho uno omo kuna so omo dwane ko na achimfo no before then no omo te sa asebenso omo nana no efro ne nana abramusu ono no na ono no wa sebenso so ohuru besi ho na ote ntwaban mu konson che na ote ya wo no betina ho nti ono ne ba ono wo ye no kwo wo abruaba maame ba ko efra nyansawa na nyansawa be wo butua abredum aso nti bredum aso ne be wo butua kani na butua kani be wo kuntunkununku efra no donko asiamwa tunkuruku no ne dinan kasa ne donko asiamwa eno wo obaba ko efre ne wia no so ne be wo danse eboa so no mutoato anso mutoato aso a ebesi ofori panyin ne ofori kuma so nti sa ofori panyin ne ofori kuma antam no enna na omo se omo beko nti kutunkuruku na didi omo se omo nko because ntokwa na wa no na edon anodin na omo ntimi nyina ntokwa na no eno omo ko ekokotuna sa kuro ye fra wasen chebi no kropa na omo no wo ho mi wure fikuro no nti se me kai american chiro nti chebi na be capital
de ne ntoko ne nyina so benti nti akire no sa asante de okono ntokwa ba bia obekọ bia no oye na adwun so obekọnka the whole area no why dey oye mi primi media fa tumi edo sa na tie na ofa ye hwade wa ha asante koya di bi ba ye donko enne asante tenase a nonkofo no mo ye den wa ya mfi wona asa bi enne omo so mo aye ahempon bi wa asante enchen enso hwemu a omo ye adonkofo ene no mo benye nkunya enkuro ben saa no se ni donko obia ye de hye won kuro ofa ye ka tete abakosem okwa mfi a ebum ni akunya o sa na tie enti owo mo ne ni akunya na omo iso omo do omo di ahenie obia som sound sante hene de wo ye den kuro a osum no so osum se kacha de a osum sante hene okay enti wo so ye de hye wo ba bi na ye de waba nti siremfo nso so ono so oba ode nantwie ene mfra ne ka ho ebesom so am chono no so omo nti wa o feel say we de o ka no kure di no kure no ono na tena ayi ho no so say akokwa wo ba woni ene di akokwa besa abebesre no nti wo mu omo ye no kwafo omo ye ayitu ohino no omo na ben no nti na masiremfo no omo no mpese omo nye sei nti no mo ben no bebrebe no so am chono nti wo mo so na wo ye no mo so ya abrane so na me chono nti na ma wo mo ye den tambia no mo ben wo mo se wo mo so be wo no mo so nya abrane asantefo na nkasa no mo ye krokrowa fo nsa na me ka cho se Hebrewfo na kra Israelfo na nkasa no mo ye krokrowa atentenfo kasa brane no mo nhyeda ni nti wo hu na fan se wo ye ya obua ipatiete bia so na ni ete odi agro beto ahye so sa sisi ama wa ha okura sa na akoye I see nti wo mo no omo ba omo ntokwa nso no mo kono no mo ko no mo nenam fo mo da fo asantefo no nti ama omo sa omo yes so powerful no enye omo etienti na mu nzo mede da fo no dabi onko no mo da fo nti nya sa abrofo no omo ade no mo de ba ya omo sa musime sa na omo to a ebisi kumase yakura kumase museum mo museum no nya no bia nko muntimi defeat o ka tuo ni tuo si a sa na tie muntimi nti wo mu na tuntoko omo kuntoko a no mo tu trunk no trench na yetu asisi akoye mrofo no nyina afa no nyina ayi wo mu a I see sa na tie omo de omo kuntoko omo tu amna no na omo dem nti na omo se omo fura asase de sa akrose broni ba obeka kire se omo furi amanam na epie no dabi omo mfra amanam nti abakose na ma church se we fira amanam we firi surani ade na anya no kura omo nyina ntokwa na omo nyina de dwane ya omo de ba ha to ba ha no according to Bible no de so asase no ye omo dia tropical forest ni nyina sa nkrofo we no mo dia so sa na akoye nti omo ba beduru ha no na o se omo ye den enya ba bi tena beto omo ba na asase ni nipa na ha ente so ko asase we na nipa tena so 12,000 BC 12,000 BC na nipa teso omo clear 4,000 BC na nipa teso so am so still omo ba no omo benya asase no efai okay akra answer na afrefo ni bebem ma me mbusa o last question na afrefo no me hu se ogusu omo frefre me wadaruma asanta beye pon obe kese tumi kura no ahini na sore ye nyoma okun igi eye asase nyina na ma asante tumi abe tumi nyene sa afa ahini na sore die na asante hwehwe free edom na na se amanman a okogie no die na no de ba asante fi na yemfa afrefo no asante fo no munyina se obia ba bia wana odi uso a o sa afi bia o de bibi ba ebe besom okay so na mechona afi bia ba o de mo ba o de nsan ba o de yuoba so na mechona de o de odwan beba de o de nantwie beba sa na bu a o de nipa beba nti wo munyina united se wana be di uso no de munyina ma yenka bomu ba ako I see no pese wo ye no nanka afa area West Africa nyina no afa ba bia na so munyina be ye ba ako nanka wo hene ba ako adi wo mo so yes ni timpo nyina se nka obeka aye omane nyina boma enye ohene ba ako okay mate nye se bia wo kum nda mo kum tokwa na ye mo de keke da bi ba bie awomana atum oso betimi afre no akere wadwen papa no akere adwo se asante de ma asante ebeye powerful de ma asante ebeye powerful se omukokun eje omani nyina me kire nkuru bebrebe tumi nyina ebe show mase na emom no no mtrip pon se enye se bi ombefo nyina donko da bi se bi ombe yekroye
Empedifo kan yo se praye so ohun wi ba ku ebu wakaboma emu sana na asante de ehwe usu betima frɛ na so akere wadwen ni mentime mbusa de kere wadwen kere wadwen a papa yi ontimi anka na asa oka ye bro wadwen no ntiase so no frɛ 0244 840108 0244 840108 hello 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 good evening hello on Temenka 0244840108 hello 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 asemo on Temenka Bacho Temenka hello hello good evening Bacho udini be okasa free me Bacho me dindi Joyce, because I see US. And I'm Andra, where the question be Andra Diano. Miss Feno, Nami bisa say, 18 no, said the okay car, about Teteno, Tuntumfane, what Israel no more, and I say any Israel for the Jew for the Infano. The Panichopa, Nankopon Ben, I just say, yeah, Sumuni. The person me who, it say, to be condemned, who said Jesus in yesterday, Radi December, to the Slenwara, the Slenwara, maybe I have some of them Christo Budiano. Why the air Sumono? Why the air but as let's say yeah but nyame bena na yikura ye de ba akan mu ase me da ase me da ro ase Yakopon ya ye de na ma fo ya na se ye dia na ye hu dia ye hu ate ma me da ase so so di free ye abotwime ma Joyce awo US no na de dia betwam no ma ye beti ubeto yenka hello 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 mama ajapa echawo wa hena wa ya be de unia my non ko me kanu se en somewhere na mo kanu no kre nsadi mo kanu na sra kaka aya obi betina asiyere na o kai ya ni pata buja ke o ma na sma na so me ka ka antam na se ebia ai prolo di na o ba ka za antam papa mate oso do di aba why bisuya wadaroma ye be se ehu yenchi enye o man hene anaase obi na suma ye na emumu no sabi ye nyina na ya yera ya ben ene ye pesi esua ya ben bebi firiba na yesu ehu yenchi a ye busa me fia me firimu amatima ka fia me firimu we de enye ne bone so na emumu ye fom a wadaroma na mpanifo mu de akyeye afa na yesu esisu a yesu so ye fefe ye senba be da ase hello opanyi no di ne be okasa free your friend Kofi Adijanfi hey name free wanchi wow wanchi krobenso wanchi fi ankasa kacha wanchi man yen se wadaroma ni fie ho no nani mo na wadaroma asase na da ono fama me misro pese me die misro na o de be de me ba cho pese me die afu ba yere fu na me bisu me di eye afreshe di me ba cho an ye be passa to fro ba bi ama na ni mu ho de oh emse ye de mo wa so wadaroma anka pese o man ni so nyini ko suru yo ma wadaroma e be du mujuma me da ase madam ko kwanya ba mu opanyi no kasa no ka di fa do ma fo no ho na emre na obi so ka se do ma fo no etemire mu na mote suntreso ebe mu tre e no kre ana nyene kre na kwan penso na e fa so mu tufi ho mate obetin se ne kwese nyene kre obetin nka wadaroma me da ase baba ube fi me nkra no ka kire wanchi hene se on fa ho ma me why yo wadaroma me da ase hello Timi anyina so hello good evening sir
me pacho me free manson kwanta. Mate. Besro on say manso kwanta uduru eye manso efie no. Bema nkwan. Bema nkwan na bonkuma infie ni wo ho. Mo kacha bema nkwan say wadaruma on free ho na ko Facebook nte wadaruma. Mempe eye fish pond na me man yesu tre na me fa madabodabo fo nwiare mu wo ho. Me da say sankra no ko bema nkwan ho. Eja ma me say. Tuaso. Mate. Me pacho me pesho bisha eja ma me say. Mansono den yinya manson kwanta. Mate. Wonchire mi mu. Bacho mate. Na wonchire me aguna fo sede yisitie. Mate. Alright. Mate. Time ni so na famous cheme be 4 minutes per wate. Nipa yemme. Nipa yemme. Nobody di. Hello my dear. Coffee, that's one thing. Me the meja ufru. O ja me fra me wu. E se kwa ma koma menye broken heart. Abna papa be ni ebo akwa. Wa bra wo fe. Oba se mi. Ofa. Oba we nenim se owia. Mentimi hwe ni mienu. Oba we bretu ni ba. Na me ka kiro. Me bretu ni me sro me kona ni ba. It's no day. Oh, Aquani ba. Hello, my lady. How are you? I'm fine. We are employee Aquani Champa. Yes, you are you. What are you doing? Ovi. Oh, ma. Let us say me who a symphony. Omo free he. O say at times tem bia be ka se bia e ka sante ye ka achem ye ka ibata symphony ye so da en ka mo asem. Na kwa me to papa is a worker asem. Me bancho be se me hu ba bia symphony mo root fi. Na symphony na so mo free he. Esi da kwa na be ya asem. Mate. What are ma? O wetin nka why? Na so gina me kwati we nso. Fantinya nkumase. Yesi ekako ebi se na kumase fo ni to betra ho ebi se yesi sisa anya nkwase ayinkuro no den ya se onze me ya santini na wo wo ye ya aguna ni no o se me so beja me na ho so wo hu na santifo no bi kam ho ana hello obaji you dey be kase free pacho me kase free diasi Efe biase. Eye Kumawood biase anase eye Kanyase biase. Okay. Me ka say eye kwa abri biase. Oye mesia onya kwa abri. Okay. All right, Mate. Bosumbu o efe na ta kwabra. Ntimi so mpese mi hu. Da kwanya fa so abosom no. Obai. Na ho ba ho no ba bia ofura na ba kwasamo a. Ho eso kokun tufod no kokun pese mi hu ba bi ofura okokun obetena ho no. Na wakasa pacho wo bon ton ben. Ya Juana. Hey, wa no janti na upeja tu upeja kokko no. Me he oja kokko ntina ma uhu ta kwabena no won. Nze. Ebi afode mbo. Ya kan se panyifo ka bibi se. Nipa oe no krenti. Ti ti ya dia panyifo ma bo no boa. We kwa so le ba won kana kore. Ba ko suya ko akode e kana kore. Ndi ambese mi hu. Na emre o kom ya mfie seni. Be ba choma me nkom. Na o yeden. Me se me ho na me tie bat me nkom. Me dase. O beti ne camera na emre na ya be. Papa last call. We asuna me we asuna ni. Asuna PSC. Asuna PSC wadarma ono mi ka chiri. Hello? Hello. Openyi bachelor ono mi last caller enko. Yo, ya kami ya kwa bono ma me kase fi absent awroso. Central. Okay. Le pese ni bi tese. O hinta no ne obiri abu a aye asen
amahe kwen ma odi nkunimi no mate bedase onyere be no ne eye obiri ebo a o asen edi nkunim ekon ya odi nkunim obiri ebo ai obiri ebo a de so oni asen nkwen obiri ebo a de no ono form Asante Kingdom enti Asante fo na ne twa o mo hukum asen ho no aha asen fo no mo ye ayifo o mo ya dansefo ene en fa hwe free eye abra babume ina ekoso na mra na ya be famous babume so asen ya danse aya dansefo ya adansefo ntokwa ntina ma omo entimi a omo koye adansefo no kura omo koye tumfo na sa ma omo back abubon sra no omo omo kofa omo nyina sa baaye ebinum ko abi kwatena achim ne asen so achim kurowe kwantanan eye wo mu a so na mo che no but omo sa baaye sa ba betena adanse a omo sa de omo konwa no bibia edi omo hene so na mo che no emo tumfo bo omo ka so omo adentina wo konto kwase na omo timi sori dia omo ho to bo omo ka mo che sa na tie omo se prejuan wo ha na omo che no bedase question dey trot so no yi bia no so osintress for no doma se doma dia kana se ma kan na yemfra no doma so na me che no na oka akwa mufuo ho so nti okọ ya kwa anwan ya akwa mu no ekodi nkugu eye ofurikuma no ofurikuma no omo ni afra danse ya no omo koye ni adanse ya bu a na omo kodi akwa mufuo no sunkunim because omo ni achemfo no nyina kuntunkuru ada se ofuripanyin no eka bo mu na omo difiti wo mo na omo ekotena nsuo na chi nti ho no na omo hu se da bi o se omo san omo chi ko ba bi omo furi ba ye na je suntress on kotena wampa so betena suntress wa na obiri ye bo a pe Asante Kingdom no eno na okoto she obiri ye bo aso a preko pe na omo nim so obi aka se ntokwa nya nokure ntoma no omo fura no sa domani Asante ako nya nokure okoto she no so kumase ya no motie ono to suntress ene ye mo president why ye mo president famous 2 minutes no so no ena otimi kun na odi dwan ekọ wampa mu akotena ho a ose tutu ba no omokoto she no so odi fiti no okay do ma no na ni wofa ene edinkra ajeman ye jaman hene e friend edinkra ajeman ono ni wofa no so na mcho no nti wono betena wampa mu ansa na chide obenya adoma nti wonye se bi adoma no na wo dada bi ntisa nti suntress ga no otikumase ya afenso obi se ekropon ne yare no wo mu nyina sa nyame na ye ka no de nyankopon na ye som no na ye Israel nyame no eno na ye kanfo ye som no enye Christianity da bi nti sa enti nyame be na di free ye Israel man bai nyankopon ye de ne bai no ono ne sa nyame ye ka no se jode wahe ono ne nyame na Yesu Kristo no mu nyina som no ne friend say ansa ye yodo ne friend say o se jode wahe YHWH ono de maaye me ara me ne miara ono ne wo mu nyankopon a omo som no nti nyan ni na ntwe na omo twa ne da bia no pa ne anwumere wo ade go omo no nti abosom na omo koso sae no afọdụbụchi na esi Israel na enu nkwa na ọsọ obi atwa afọdụbụchi egusu no moja gusu no enu na ọmụkwụsị si no ọma himfie Solomon ne dikan kwadwe 70 Solomon ne dikan so on de onkwa himfie ọsọ so na mche no ena ọno start ye ena himfo no susu esunya no a ọmụ twetwa saa anwa no ena Nyankopɔn sɛ saa na tie de amapome esi afọdụbụchi aba akọpɛ na mo nye de mo nye saa ọhye afọde no ọsọ na mo akọsisi bi wɔ ma nkɔnwa fie di a ena na mo nka me ntime pam mo firi saa asase no so ena ɔpam mo firi asase no so a ɔmo to ɔbɔ ɔmo ahwete wɔ wiase baabi a saa na tie akwa ye kɔ o number ene eye emmoa be na ohwehwe asabi obetimi aba eye dwumadie so oh so see ade me number no de 0244462158 oh out to boase 0244 aha 462158 0244 462158 na ye besre adwuma no ye disika na ye tua sika afino be wi abosom no be kwa wi no na over 20,000 na akọ nti esre se omo so mboa na se de be ya adwuma no betimi atena ho de bia madawroma saa na esre mo a nti taakwasi dem no se brekumfo na efrom taakasi asonkorefo no omo na enim se efrom taakwasi ne saa taakwa bana no se yo bosom no de aminim taakodwo taakwasi taa mu nyina ye tono ma eti na otwese ne ye be kọ taakwasi wo odu ni adofo ebra na just abo atia ye na wadaroma se de yedi dwumadie mommoa ye dwuma no ye pese ye tretre ye nya time ni bi ka ho na esua de na taakodwo taakwasi mu nyina no
tanoma o na ye time na ye de aso onu adofo bidia ne ko Facebook nten ye mobo money number no ebia na ye de atoso no wo sene simple capret so a ye beje fato eye 0244 famous fato so ne ja abufuo no 0244 84 0108 0244 840108 odo to so a ye beje na me kono me da seda ma obi bia osoro ne asase e da wase se ye frefro se nyankoton frefre nsuo no saa na osoro ye frefro se de bia ka ye ho na wona sabi e ompe edusua sua no omonka ye ho da nyina na e de animonyam ahye odin kunkurudi mu se de ofom agye ensuo fom saa na isure se wona mutie e ka hu se wiase ye bo so na asase a owura so radia na o mra ni amani a odidi so adichi ni adisa yewe adichi o ma nipa da sani na adisa o ma oduma ko lo odidi ni juma ebi ni a odipa da na o mra ni amani a odidi so adichi ni adisa yewe adichi o ma nipa da sani na adisa o ma oduma ko lo odidi ni juma